ahwɛfoɔ ne awofoɔ. Me mama kwa babiem eba Adesua TV so. Me di kai ka kyerɛ mo sɛ saa kasa mfoni ye de sua yankasa ye krom kasa twi. Ne santi no sɛ wo hwɛ me a onyira ye oba baby papa. Ni amesra wa ne sɛ Adesua TV kasa mfoni bi aba a eboa ye ma ama watumi asua ye krom kasa twi ni ye. Ne santi no bɛka busuako yi ho a ebe me ya pa. Enti bɛka ye ho na afei yɛmfa adesua a emu dɔ sɛ na ɛbɛyɛ yɛ mmofra no betumi akenkan na betumi atwerɛ yɛ krom kasa ne yie. Ɛno nti na mama mo nkyɛn ene dai sɛ me de adesua ɛbrɛ no. Ɛnnɛ ɛyɛ adesua ɛtɔso mmiensa. Adesua ɛtɔso mmiensa. Yɛnka ka yɛ ho adesua ɛtɔso mmienu no nneɔma a yɛsua yɛ. Adesua ɛtɔso mmienu no yɛhyɛ ntwerɛdeɛ ahodoɔ a ɛwɔ twi kasa no. Yɛsua emu num pɛ. Me mamu nya ne tie sɛ yɛwɔ aduonu mmienu. Enti yɛbɛ ne nkakra sɛ ne yɛbɛyɛ a yɛbɛti ase ne yɛtumi aka ne yie. Ɛno nti yɛde emu enum pɛ na ɛbrɛ mu. Ɛnɛ so yɛde emu num saara na ɛbrɛ mu. Ɛnɛ yɛnhyɛ dwumadi ase. Na ne yɛkaka yɛn ho a yɛsua a, b, d, e, ɛhɔ pɛ na yɛde sua yɛde siye. Ɛnɛ yɛto aso yɛhwɛ atwerɛdeɛ a ɛtɔso nsia. Atwerɛdeɛ a ɛtɔso nsia ni na yɛka ne kana mintie ebiem mo. Enti saa atwerɛdeɛ ɛno ɛna yɛ ntwerɛdeɛ a ɛtɔso nsia. Atwerɛdeɛ we yɛ bɔne mo bedase sɛ watumi abɔ. Afei yɛma atwerɛdeɛ ɛtɔso nson. Atwerɛdeɛ ɛtɔso nson nie. Yɛfrɛ ne g. Bona mintie ebiem yɛtwa to mo sɛ watumi abɔ. Yɛka ne g. Obi aka na mintie g mo. Afei yɛhwɛ atwerɛdeɛ a edi so. Atwerɛdeɛ a edi hɔ nso nie. Wei yɛfrɛ ne h. Mo. Sa enhwɛ deɛ ɛto aso ana deɛ edi so. Wei yɛbɔ i. Bona mintie ebiem kadi machi i
de ediso. Ko. Kana mitie. Ebiem. Kadi maji. Ko. Mo. Internet so. We ana yesua. Ntwerɛdeɛ enum we ana yesua aka nea nanu yesua ye no. Enti yenkɔ ne nyinaa mu na yenhwɛ. Meka na waka edi mechi. Go. Ko. Yes, I etimubium. Go. Ko. Mo. Medase. So wait me. Abobo sa Ntwerɛdeɛ Ahodoɔ. Afei. Sie, efie dwumadi a mewo ema wo. Sa Ntwerɛdeɛ ye ene enum yesua yi. Pe akasanoma. Na keka guso. Na adwentwerɛ ho na ewo YouTube ho no. Obetumi de ato ho. Asamekwa a mebo eti se wetumi ayana. Ana se wotumi yenso a obetumi de aye WhatsApp ama me. Ewo sa kasanoma yeso 0547 132 855. De meka ne se Adesua TV yaba ama obi a wa wo pese busua wa kasa okrom kasa ye twi. Ntwerɛdeɛ Ahodoɔ na ya hyase. Enti beka ya ho. Na emom so pese ye share wo Zoom nso a. Ehon so ye betumi ahia wo ho. Na ye di dwuma fefefe. Enti no so se wo pese ye share wo Zoom a. Obe fresh ahoman. Eye 0547 132 855. Ahefo Adesuafo enen so biem makramo. Nyame hwe obi bia kopim se ebe hia biem.